buku to dwe e papa anim ama enum asem bia da odi yahudie kan ye no ebia na enim echi a na me mma bi na ebedi w'achi a Debi nim say papa bi ko be koto amade hunu ma obi akoyi sube Debi nim taze be koto amade hunu ama obi ade bi akoye de wa bi a eje Debi nim ta papa. We walk about the bar Xposed GH Nana Santina de many more dear she. Adolfo video be able to draw Mannaseh in himself Mannaseh or Germany moment day was surprised Owusu Bempah Safunina surprised Owusu Bempah Kasa etumika if Germany edinsa edanse yem kotodwe egu form de nisuo epa Reverend Owusu Bempah achow said your cassette any bia semboni bi okatia no entro semboni okanya onfa enche on fan channel poso on jinise obeye no Bαby ma onu de on fan che no se ne be ya no mie bia okadi nechi anase wan bi na no mpo anka no mia eyawa odi wo ne nsem okafa ne ho no abe ma no mia ba no Mannaseh so na mba ne sumpo a ne mba daachi ne mba bi su no eye Reverend Owusu Bempah enhwe nyame nim no mfa ne bon nyina enchanadofo odi enisuo anana e kan sen odi epa Reverend Owusu Bempah achow na nim so stars o sha ni Xposed asie in Mannaseh the world changer o sha ni Xposed asie obi okotena the sea show e wo na tu so no oni se bebre na no kan yen se bebre no kan yen be keka kabi ewie che Owusu Bempah Reverend Owusu Bempah yankofo bi o mo so Mannaseh mu e bo ano in terms of security reasons se be ya order nkofo to edi no mbe o meto ahye no so aye ne boni ana bibinti no Reverend Owusu Bempah epe abombambofo edi manu ombo no ban man baby obeda hotel esan so obi so gi another room on chende manu se ne be obi nkoye ni pabona na mpo so be ni paboni ni a obi be ni paboni semana so be di ni boni a eye ni pa onu so the next room hotel no be de be hu na se wafa na security guy edi Mannaseh oye we nyina de manu ewie che Mannaseh about be kan so obi nim de wo hu obi nim de otie be kan semboni edi fa Reverend Owusu Bempah hu but opana cho di kan pana cho e wo bra wo Germany nanso ene no de ono ankasa aba atuni nan e de aba na so yeso eye Reverend Owusu Bempah asori dem abe pana cho de nisuo egufo adofo yenkohwe video no embra yeah meshada aso afa plane na maba aba beka asre achawpa wo papa anim na mabuku todwe e wo papa anim ama enum asem bia da odi yahudie kan ye no ebia na enim echi a na me mma bi na ebedi w'achi a na awurade afa ne so eye firi ho ama se etoda onipa timi ya ade bi na enye se bia oye nipa bonini enti na wo ye ne mo ne fa Bαby no na ebiso awanye saade no a na ohu se na wiye aba na menim se misinkete enkane no ye ne ntam a ebia nka awurade eboa me ntam betima ka se me ba ya me papa che wo social media na me mo obia ti de asie na me ma mpanimfo kọ papa anim no enam se na me nie de da so anim da me nie ma betutu ayi ama me me da o enche ye kura ena me nya call every office omo frɛ me se memra me koya omo se ya ma okrata obetumi de tutu kwan akọ Bαby a wo pɛ eje ya pɛ na me se enne kwan bia wo se mitu bia no me di kan abaga na straight obi biara ni hono mu a akwantu a mitu ye onim ho asem biara da me nkra obi ada one on me di nkombompo ni me se me kasa sese ye omu ni Bαby a me wo eti me beduru enura anajo ena anopai me ye se me ba sore me mfrɛ papa sofo mu bia me mfrɛ onipa bia eye me ankasa na ne me di achawpa me sire nyame ma wa komapa ohunu se obi tumu fom nanso onu ne ho a wonyame de che no bese sa adofo ni nyina aka me ho na enne ye sire wotwe di ampo nyankopɔn se enfunso bia me fom me papa
Apostle Isaac Owusu Bempah. Aba me ma chafa chebe. Yo, Papa running Papa, they share the senior pastor. I'm choppy, you better come now, yet, dear Papa. I was at the senior pastor. No, I'm slow at a Roma. Let me say, we do say, Papa, we call me Koto, about the Huruma Mobia comes to me. Let me do what I Koto, and the Huruma Amobi. And we are quiet there, where we are. Let me do that. Let me do that. Let me do that. Let me do that. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hello. Oh, hello. Mpachawa. Hallelujah. Yɛde ani ahwɛ video no yɛhu bi ɛndeɛ sɛ akɔla deɛ oyɛ bɔne na afoma wɔ so hu nu hu na ɔhyɛ bɔne fakyɛ sɛ na ɛbɛyɛ apɛni bɛkyɛ ɔbabɔ koraa sɛ yɛde bɔne kyɛ a ana ɔno asafo Awurade nso de yɛ bɔne ɛde nkyɛ no ɛdɛn na ɔkafa sanse mu aha nam de mbɛsi nana asante anie meka sɛ subscribe like na share dwumadi ɛsɔ yɛ ase ɛyɛ neat roofing form number no waso na anim ani ɔmo ntwitwi nkɔmɔ mfa wo dan na wosie no ho de wosi na ceiling no abɔ ana sɛ ceiling no ewu na araste no ɔma bɛsesa ne yɛma yɛ roofing ɛde ama wo ahwɛ ne nyinaa ma fɛfɛfɛ makra mu nyinaa bye Onyadofo deɛ ne wo haw deɛ ne wo adwendwen deɛ ne wo kɔdan na ɛdan ɛna wasie wie ɛna wo penkyɛnse papa ɛde abɔso anadan a wotimo na senso to a enwuno enu ntiama wonna akwakoye bisi basa ɛne enne me de asempa ɛnam natural things ebie wo mo ensem ɛde amasan krofo ne nyinaa se tutumi kana bra wo mo akache na wo mo ememe so wo haw no ano emfa ema ɛno nti fa wo mo number ɛwɔ screen no ɛso na ɛne wo mo endi ɛyɛ kasubo nsa wo mo adwuma so ani nti no adansifo womo atum ni true things ana womo adwuma edanso na wontu sika engu da biara eda